Agu nananum aka domfo ne ajamfo mwadawroma onwe masoma mkakre se mebo agu a mwadawroma na eye Osahene Boafo Ansah otoso ya biesa ekuapem kronti hene na noye ne kronti mpanin na kasei yo se mebo agu a na eye ohene banyante se wo ha wen waso na team eye SNG International Cultural Expo Limited and a Home in Style International yo wose one and one eye adwuma no kwasem Osahene Boafo Ansah otoso ya biesa ekuapem kronti hene onno ye president yo onno ye president ena ohene banyante ayi nyina yenim dada anase Ekins onno ye administrator na se nipaku abiesen sa no wokasa nen wese sabe mpanin se wodi agya kwa wonya wokwa ena sabe aboyo se bonso odinidin na ewen na afu enunti ohene ba Ekins ana ohene banyante tie sana sai nipaku abiesen ekasanen wese asemui esi eye wona to ase wa ma won aso yansi wo ho wo ma won aso te emuye bie sese wo boya eye na wotwedi wo beboya ai nanso aboso ba na ma ogya pai enunti ne korakora no enne memene dei se ugina ho tigwam reye amani ye twato kora de akata wo na echi akokura nsanga okwa orensan mabi odia enena eye SNG International Cultural Expo Limited and a Home in Style san wo kasanen with one wedding sawoso ache asene ade atowani na wonsum so ene nipa dia ene na wo baya was want to me mehwe wo saa no wonko eninti ne edikan okita wonsem eye 3000 Ghana cedis eye tete no 30 million ne awode boya wona eyiye samane pa bia wode ye na ema wa ahokosom ne eyiye ye krabehwe ensi achi amense wonfa nkopon hu to yadakem na wonfanye ne kurakura wosi ohene banyante ufie abusunyam enunti Osahene na nempanin wosi wokita wonsem eye 500 Ghana cedis 500 Ghana cedis tete na ye 5 million ensi achi amensem gwam amane pa bia wode ye na ema abusunya ntotoi ekwo 13 no ensi achi amensem wonfanto adakem na wonfanye na ma wona akwanti ayedwojo ne kurakura aboso ba na ema ogya pai Osahene so kita nensem shinap otentem pong baako ensi achi amensem wo pon isane se ohene yira nkasa na oda fam yore kokura ntanyi dwoda obe prasoro aprafam amane pa bia wode ye mpai pa bia wode ekọ mpanin anim na ema abrewatia akwantun eye dwojo manam ensi achi amensem mpanin fanye Osahene aye biu onene dom momiye na won asiu yo yeda won ase won pene won